Genesis ti dunkron. Na abɔfoɔ baanu no duruu Sodom anwummerɛ. Na Lot te Sodom kuro pono ano. Na Lot hunuu wɔn no, ɔsɔre kɔhyiaa wɔn, na ɔde n'anim butuu fam kaa sɛ. Me wuranom, mesrɛ mo, momma no mmra mo akoa fie mmɛsoɛ anadwo yi, na monhoro mo nan ase, na anɔpatutu moasɔre akɔ mo kwan. Na wɔse, Dabi, na yɛbɛda abɔntene so. Na ɔsrɛɛ wɔn dendeenden, na wɔmanee ne nkyɛn baa ne fie, na ɔtoo wɔn pono, na ɔtoo apiti maa wodii. Na wonnya nkɔdaeɛ no, kurom hɔfoɔ, Sodomfoɔ betwaa ɛdan no ho hyiae, ɛfiri mmɔfra so kɔsi mpanimfoɔ so, ɔman mu no nyinaa. Na wɔfrɛɛ Lot ka kyerɛɛ no sɛ, Na Lot firi kɔɔ wɔn nkyɛn ɛpono no ano, na ɔtoo ɛpono no mu wɔ n'akyi, na ɔkaa sɛ. Anuanom, mesrɛ mo, monnyɛ bɔne sa. Hwɛ, mewɔ mmabaa baanu a wonhunuu ɔbarima. Momma memfa wɔn mimfiri memmrɛ mo, na monyɛ wɔn sɛdeɛ ɛyɛ mo ani soɔ. Na mmarima yi nko deɛ, monnyɛ wɔn hwee, na ɛno nti na wɔbaa me suhyɛn nwunu aseɛ yi. Na wɔkaa sɛ, Twe wo ho firi hɔ. Na wɔse. Saa onipa yi ba bɛyɛɛ ɔhɔhoɔ, ɛnna afei ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔtemmufoɔ yi. Afei yɛbɛyɛ wo bɔne akyɛn wɔn. Na wɔhyɛɛ ɔbarima Lot so denden twe baa sɛ wɔbɛbu ɛpono no. Na mmarima no tenee wɔn nsa twee Lot baa wɔn nkyɛn wɔ ɛdan no mu, na wɔtoo ɛpono no mu. Na nnipa a wɔgyina ɛpono no ano deɛ, wɔfirafiraa wɔn ani firii nketewa so kɔsii akɛseɛ so. Na wɔhwehwɛɛ ɛpono ano kwan brɛe. Na mmarima no ka kyerɛɛ Lot sɛ. Wowɔ obi wɔ ha ka wo ho, aseɛ anaa mmabarima anaa mmammaa anaa biribiara a wowɔ wɔ kuro yi mu? Yi wɔn firi ha, na yɛrebɛsɛe ha, ɛfiri sɛ wɔn nteamu so Awurade anim, na Awurade asoma yɛn sɛ yɛmmɛsɛe ha. Na Lot firii adi ne ne nsenom a wɔrebɛware ne mmammaa no kɔkasaa sɛ. Monsɔre mfiri ha, na Awurade rebɛsɛe kuro yi. Nanso ɔyɛɛ ne nsenom ani so sɛ obi a ɔredi fɛw. Na adeɛ reyɛ akye no, abɔfoɔ no piapiaa Lot sɛ. Sɔre, fa wo yere ne wo mmammaa baanu a wɔwɔ ha no kɔ, anyɛ saa a, Wɔbɛsɛe wo, ɔman yi amumuyɔ mu. Na ɔtwentwɛn ne nan ase no, mmarima no sosɔɔ ɔne ne yere ne ne mmammaa baanu no nsa, ɛfiri sɛ Awurade rebehu no mmɔbɔ. Na wɔde no firii adi gyaa no kuro no akyi. Na wɔde wɔn firii adie no, wɔkaa sɛ. Dwane gye wo kra nkwa! Nhwɛ w'akyi, nso nnyina kanko yi mu baabiara. Bepɔ so na dwane korɔ, anyɛ saa a wɔbɛsɛe wo. Na Lot ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Ao, me wura, mma no nnyɛ sa! Hwɛ, w'akoa anya w'anim adom, na woama w'adɔeɛ a woayɛ me aso sɛ worebɛgye me nkwa. Nanso merentumi nnwane nkɔ bepɔ so, na bɔne no ammɛto me, na manwu. Hwɛ, kurow yi na ɛbɛn sɛ wodwane kɔ hɔ, nanso esua. Ma minnwane nkɔ hɔ ɛ, ensua anaa, na me kra anya nkwa. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Hwɛ, matie wo wɔ saa asɛm yi ho nso, na meremmutu kuro a woaka ho asɛm yi. Yɛ ntɛm dwane kɔ hɔ, ɛfiri sɛ merentumi nyɔ hwee gye sɛ woakɔduru hɔ ansa. Enti na wɔfrɛ kuro no din sɛ Soar, aseɛ ne Ade Ketewa. Na Lot duruu Soar no, na owia apue asase so. Na Awurade tɔɔ sɔfe ne ogya firii Awurade nkyɛn ɔsoro guu Sodom ne Gomora so, na ɔbutuu nkuro no ne kanko no nyinaa ne wɔn a wɔtete nkuro no mu nyinaa ne deɛ afifiri asase no soɔ. Na ne yere hwɛɛ n'akyi, na ɔdanee nkyene sie. Na Abraham tuaa ahema kɔɔ deɛ ɔgyina Awurade anim hɔ, na ɔdanee n'ani kyerɛɛ Sodom ne Gomora ne kanko no asase nyinaa. Na ɔhwɛe, na hwɛ, asase no so wisie foroo sɛ fononoo mu wisie. Na Onyankopɔn sɛee kanko no nkuro no no, Onyankopɔn kaee Abraham, na ɔgyee Lot firii butu a ɔbutuu nkuro a Lot te mu no mu. Na Lot firii Soar kɔtenaa bepɔ no so, ɔne ne mma mmaa baanu no, ɛfiri sɛ ɔsuroo Soar tena. Na ɔne ne mma mmaa baanu no kɔtenaa ɔbodan bi mu. Na abakan no ka kyerɛɛ akumaa no sɛ. Yɛn agya anyini. Na ɔbarima biara nni asase yi so a ɔbɛba yɛn ho, sɛdeɛ asase sofoɔ nyinaa amanneɛ teɛ. Bra, na yɛmma y'agya nsa nnom, na yɛne no nkɔda, na yɛanya yɛn agya ho mma. Na wɔmaa wɔn agya nsa nomee anadwo no, na abakan no kɔɔ mu ne n'agya kɔdae, na wanhunu ne nna ne ne sɔreɛ mu. Na adeɛ kyeeɛ no, abakan no ka kyerɛɛ akumaa no sɛ. Hwɛ, me ne m'agya akɔda anadwo yi, ma yɛmma no nsa nnom nnɛ anadwo yi nso, na kɔ mu, na wo ne no nkɔda, na yɛanya yɛn agya ho mma. Na wɔmaa wɔn agya nsa nomee anadwo no nso. Na akumaa no sɔree ne no kɔdae, na wanhunu ne nna ne ne sɔreɛ mu. Na Lot mmammaa baanu no nyinaa nyinsɛnee wɔn agya ho. Na abakan no woo ɔbabarima, na ɔtoo ne din Moab, ɔne Moabfoɔ agya de besi nnɛ. Na akumaa no nso woo ɔbabarima, na ɔtoo ne din Ben-Ami, ɔne Amon mma agya de besi nnɛ.